show goes on here. We have lawyer Anokye in the studio. Good morning, lawyer. Good morning, madam. Papa, I want to sign up. Mpacha me where papa. E don Nyankopon asidi free boko there. Bibia e fine. E don Nyankopon ase ene edi nkomo afa Adanse fo ho. Ai any danger for eja shase ma yen. Medasi. Mpacha say e kan akan I'm say about 2 weeks ago. Ena ye share ase enti se wo hwe akanfo ni mu a medikan a kire se ye nyina nke ye penny ene bono and then from there na nchichemu no eba na wo mu ete wo ho a o mu beji din kase o mu nyansa ni wo mu nimidie ekosoro pa no nka wo mu ne adansefo na medikan a kire mu na no say among the accounts they were the technocrats. It was a connected to one near nanano mededa caves mu and untina ya ubisa sebia momo state mu free in a buy see a free form. It is just a way of telling you sebia deda caves mu e binum so see a free soro na buy. It is a way of telling you that we came from the north. Now with all this no na e nduase na abobo ase and e deda no wo mu anya technology esi dan sani na wo koye nkurase na sa switch houses ye den nete and ye no na Adanse nti no obia pese wo si dan a ese wo hunu sa technocracy no mo ye ma nti ma ye ka no wo akan kasa mu se oduma nkoma bo ade no obo Adanse akurachire is a town in the Adanse area, one of their earliest towns. Ne kasa oduma nkoma bo ade obo Adanse akurachire no pese o kire se one nyansen firi ho ne toso mienu akanfo believe se Nyankopon bo wiase wie no the first tribe of boy no ene Adanse. Wow. Which is a way of saying that we have deep respect and reverence for the people of Adanse. Okay. Eja o kasa akrochire ene ne ya say na ka na akrokare na training college wo no nti nka ye akrochire ana akrochire ene ne ya say na na akrokare and enya bone kire say won say abrofo no mo language no yan ky no omu tume mo ne sa omu de nka say ye ch ne ya tro no twi mu chi na so me mbo ne k nti medi Anokye no me kwa abrochire omu bo no Anokye ana chebi abrafo kan kibi seshi omu se safui I must spell in the best nti mi and anya boy colonial okay eja into as well anti say Anokye ya Anokye do you correct them though? Are you correct? No, you don't need to correct them. Anokye say no that's not the time for that. You just accept it when you come back home. Oh, I like that. Enti niema Adanse eba no eno no yenim se wo munim nyansa yie pa afen so Adanse na nam se very early settlement no akanfo bebre ho no omufi. In fact ejeso efri Adanse kumasi ajuso omasi efri Adanse ofen so efri Adanse ana chimebu akwa wo mu me ensa no ye gitu mu se na omo maame ye baako offenso ebu akwa ene ejeso ana eyifo nso efiri ho mampon fo efiri Adanse is it Asante mampon for Adanse very good because you have plenty mampon. Yeah, there are a lot of mampon so Asante mampon efiri ho agona efiri ho nsuta efiri ho na sane maka no offenso mo efiri ho. Aguna is sweet. No, Aguna in the Ashanti region. Aguna near Mampon, within that area. Okay. And in Sita, omu ina omu asifri Adanse. In fact, Nzema asifri Adanse. Wow. Nzema for no omu omu ni omu na ete. Nti omu free Adanse. Na abra Denkyira for konka Adanse no. Na chase so obi atu se na Denkyira for ni timu ode na ekunkum won pa na ma ebi no mu dwane ya o mu so ko create one state there na ne kwafa bar nyina no ene se Adanse hene a obeji din kase e wa kan mamu an din entumi mpepada ye fa na urade basa
Awurade basa. Awurade basa. Nti wo hwe din no kura dan so Awurade like God. He was revered like God. Na wono ne obi a among Akan chiefs no. Oshase say o introduce the concept of linguist, the use of linguist to speak through. Eye ochiame. Kane no nanke ohene okasa direct. Okay. And Awurade basa huni said David, ohene no is so powerful that he doesn't have to be seen to be making mistakes. Especially in public. Okay. In public. Now you have President Joe Biden. Russia Ukraine war. No wakoka Iraq. So what is it? Na yesere no. Enti no Awurade basa na chese adansefo ne niminyansa. Ohun se ohene tena public na okasa. Enye se obie na no. Ewo bedwam bia no waye mfomso. Nti wono no introduce the concept of linguistship no. Nti linguist ana ochiame na nana no kana asem de kire no ewo kokoam na wabeka nti ne ya ehu achiame ye no se nana se memfa nto woni se nana se nti sa mfomso bi ba mu a ya se chiame na ehu na asem no ka nana de wan kan se fi se nana enya se oye mfomso na wo kwa ahemfie nso na wo kasa ya nhwe ohene na anim ti se munnim amuntie no ende sa wo kwa ohene bi anim na wo kasa oni chiame ni ho a ya ma wo ne nkasa okay nti chiame no wo ho na chiame no abo amane de akiro ya wakwa aba na wo ahyase se wo so wo ka wasem nti se na nani ni a wu anim na mehwe na se kire ne se o se na na no te se bosom nti yanhwe nanim nti se na wo kọ no bow down atsa wo kọ nyankopon wa go through Jesus Christ we so sa wone ochiame ne na bekasa nti ochiame no se na maka no se bia na nana asem no kora nya ono no betene no na mfomso dia bia bekasa ochiame na ye mfomso na na omie na no kan hwe na ne mre na mbaba ne nimu ana se ye mema pen na we permitted to why obi aba na na nim wo dia ne se wo ba ne nimu a wone ochiame ne na kasa efe nso se asem bi si ewo wone chiame no anim ana wo mu egu ahemfie ho no a nipa ba ko pe ne be di adanse ama wo ono ne hwan ohene no onso ohene no wanka bi nti mumie enu na ohwe mo nti se bibi ni na ohun so chiame ni sisi wa ohene ne na obefa na adanse nana no ohene na kasa nana me ba kura se wani mu na me obeka sa han chiame na anya niye so wo so anya niye obeka kire so the chief or the king must always be seen to be a disinterested person. Okay. Omie na no e wo bedwom nkasa Awurade basa na e de bae interested but this interested person at the same time. So disinterested and interested. So it's also a very good na Awurade basa we na dako ne ba ayefa na pia brenya. But before I continue, let me say that at that time the Akan states were settled within the Pra Ofin basin, the River Pra and the River Ofin. One Chief speaking tribes in our like Asen, Adanse, Asante, some many from Amansie, any Chifo, any Himai, any Achim, later, Kwau, Omina, some grey in our bones, Prano, any of Feno, Efaho, a one a forest belt, no, a kind for no, Nana Adanse for the DA in Ayaso, until say, appear Brenya yet a Yiba, Radebas and the Ba. Winim ye friend say o tu kwan akọ baby and no copy a bankasiya so ye denchafo capital denchafo so som adanse to akọ no ekwan mu na sabe okon wo baby a ebinim so no si no ebinim so wo dware na mema binom sania wo mu etie ne na nka woni tirim opese oye no maame ne kika mu ze so ye obi re nukunu so ye ohene na okika mu na mema eba ho won ba ya na chese be me omu hu say wo hene na odi ye nyina ya so no the benio so he was expecting to say connected to one dia nko ba no kra ye ba force no kra say so ye even that time she should have agreed no matter whether you are married or not where you this year and also a person ni we say to me be na wo rather enkrofo ne bufu no emolest ebo ne kakra
Omu wie na yɛsɛ na abɔdwe no yɛ tenten yɛyi abɔdwe no ɛna yɛde gu ne nsam nyɛ sɛ yɛtwa abɔdwe wɔ da bi they just share bi ɛno nko ana yɛyi ɛna yɛde maa ne sɛ fa kɔkyerɛ na Awurade basa sɛ wo ba hankwase asɛm a wo bɛdi yɛ ni na so akatua no nso ɛnie wei deɛ sanka nya asɛm biara Odukoduru Awurade basa nimu a ɔsi yɛbu na nimti akɛseɛ so he declared war on the dangerous and the dangerous defeated their overlords completely nti ɛno na ma nti ɛgya wo ka sɛ dangerous no defeat adansefoɔ no adansefoɔ na ɛhwɛ akanfoɔ nyinaa so they were defeated and dangerous no bu wɔn ɛbu wɔn completely how nti ɛbu wɔn no so wakɔ kantɔkɔ obi ɔsom ɛna wayɛ bɔne sabi nka wokɔ akɔto mmɔna anyɛ ye mgidi sɛ nka wodi w'ani wo bɛkɔ baabi bɔkɔ ɛna wankɔ a wo ne ɔbaa no kɔko ntɔkɔ aka ho ɛna nuanom aba yɛ shevu abɔdwe kwa sɛ gyekɔ na woduru kurom obi abɛhu sɛ abɔdwe no ani hɔ na waka nea woyɛ yɛ a nti yɛyi wɔ abɔdwe no bɛgyere sɛ wɔadi nka nyɛ asɛm biara na ɔhene no ɔyɛ wo papa ne sɛ ɔnte aseɛ da nti ntɔkwa ɛba na ɔno ofi sɛ ne nkoa ɛna mfa ebuo ama ɔdehyeɛ no nti ɛsɛ ɔkɔ otu wɔn so sa yɛko ntɔkwa no na ɛsɛ denkyirafoɔ ka eyifoɔ gu adanse nti ɛbaa ne saa no ɛma adanse ba bɛhyɛ denkyirafoɔ ase nti sɛ yɛstarte denkyira so de a na denkyira no patwomitimu to aso to aso agya denkyira wɔn mu din paa yɛfrɛ wɔn mu adawufoɔ adewu wɔn mu din ne adawu nti yɛ a yɛbɔ wɔn mmara ne sɛ adawu denkyira pɛntɛmprɛma ɔmene so no adewu denkyira pɛntɛmprɛma ɔmene so no pɛntɛmprɛma pɛntɛmprɛm a ɔmene so no pɛntɛmprɛm nti twi ne wonya adeɛ papa pɛntɛmprɛ pɛntɛmprɛma ɔmene so no Adawu denkyira pɛntɛmprɛma ɔmene so no adewu denkyira yɛsua bibi ne na yɛsan frɛ wɔn mu agona agona no yɛ wɔn abusua no wɔn ɛyɛ symbol te sɛ yɛka ɛkɔ te borɔfo na yɛgye di sɛ nnomaa nyinaa no mmoa nyinaa no ɛkɔ n'anim nyansa nti na kyerɛ sɛ yɛhwehwɛ nyansa ɛneɛ mome yɛnkɔ denkyira wɔn ano wate ɛno yɛ agonafoɔ na ne nti wɔn bɛnya denkyira no da no mekyerɛ mu wɔ ha sɛ akanfoɔ no nyinaa tenaeɛ ɛwɔ takyiman no wɔn bɛduru nkyira no wɔn kyɛɛ hɔ esua nkyiraafoɔ no wɔn bia nti abere wɔn kɔ ne yɛsɛ mo deɛ mo adane nkyiraafoɔ nti na wɔn bɛnya edin denkyira ɛde ka adawu no ɛho na nipa odi wɔn mu anim yɛ ɔbaa a yɛfrɛ ne sɛ ɔyɛ ɔhema kɛseɛ a yɛfrɛ no ayekra adebɔy ayekra adebɔy na odi denkyirafoɔ anim ɛde wɔn ba baabi wɔn ba bɛtena wɔn kyekyere capital bi yɛfrɛ no abankɛseɛ so nna deɛ nka wɔ bɛkwae ɔboase area hɔ na wɔn sɛ later on denkyira was defeated by Ashanti na wɔn tu ba south hɛsɛ na ɛyɛ abankɛseɛ so na wɔn bɛtena ɛyɛ ayekra adebɔy na ɔde wɔn mu ɛbae owu yi ne ba panin a yɛfrɛ no anim panin ɛna ɛba bɛdi adeɛ anim panin ɛbaeɛ no ɔhene baako ɛbae a yɛfrɛ no monimfi wɔn nso efiri hɔ no ɔhene bi bɛɛ yɛfrɛ no owurempe na ne ho ohu ne tirim ɔden nti yɛmmɔ ne din na kyerɛ sɛ yɛmmɔ ne din nkyerɛ obi ɛwɔ mu a na adanse denkyira sɛ na madi kanka na wɔn fa adanse wɔn kɔnka asɛn wɔn in fact all the Akan states apart from Fanti ɛba bɛhyɛ denkyirafoɔ ase na ɛyɛ wɔn hene ɛfɛ ne bua mpɔnsɛm mmerɛ so ɛna denkyirafoɔ no ɛkɔnka Asante ɛde ka wɔn kingdom no nti bɛsi nnɛ no wɔn wɔtwene bi a wɔn bɔ sɛ kɔtɔkɔsoma mpɔnsɛm kɔtɔkɔsoma kyerɛ sɛ the Ashantis were ever the servants or slaves of the denkyira people and so na kyerɛ nneɛma ɛsesa now denkyira ɛbɛyɛ so powerful say the English the Brandenburgers German traders and the Dutch
traded with Denkyira. They were the greatest suppliers of gold and slaves in West Africa at the peak of its glory. Nti Denkyira there, Buamponse membre so no, be so powerful to the extent to say gold ne no ma yede hye ye ho ohene no eyusu no, so the ba abonten na onyusu biem. Nti na ma brofo no. O da bi yede kosie. O wede no to. Yede kosie chese. Won say wuti we. Ne ye kan de kan ho say e wabra na oye adwuma oha no. Wamfa na fade antwa so mienu amba ho da bia na osesa no. Na chese no no ma no doso. Ti assume say nipa ne ye adwuma oha 5 years. Ne ye se da bia osesa no ho a. Na chese no wo no ma pa. No so chese o de koche. Chese o mfa ma da bia ya foforo. Nti ma ye bo ne mra ne say amponsema odisika to mpenada. Chese amponsem sika no like odisika no wi a on say duane ye di ne san di bio. It is digested. Nti ono odisika I say what digested no concern emba hobiem. During his time Denkyira became so rich and powerful to the extent that they had a gold house see what ne sika aye ne ma fa ne sika dan. Oh sarabasa. What's the more kaya dan ma yenim say embra ni po anya so na ya hya ase Nti we there 2 minutes. 2 minutes yeah wrap up say they traded with the coast and they had power to take taxes from the white people. Elmina Castle na ehye wonsa. Na nam se na omu here slaves de bia. No mu san here gold de bia no. It forced them to become oppressive. Nti na ma tributary states na hya won ase no empe won asem. Eno na ma e de Ashanti Denkyira ntokwa no e bae. Nti next time you beto aso. And we're ending at what brought the Ashanti Denkyira war. Yeah. Next week, God willing, when Lawyer joins us, we're going to take it right from there and get deeper into history. Lawyer Yaw Anokye Frimpong. Frimpong, yeah, no, you're from Yaw Anokye Frimpong. Aha! Yaw Anokye Frimpong. Lawyer Yaw Anokye Frimpong. The whole day, Samu Shaya, Mohun say, ye squeezy kakra bi, na juice bi ababeda ho, ye squeezy kakra bi, na juice bi abeda. Menim so betumi ayama, ye hunu ye koso a. On say ye squeezy na juice. Ye JB fresh. Now ni bibi. Munu chia o, we nye won what dey na what dey normal keka ka ho no bi no. Ye mfa normal bi ebedi wawu ama wapomuden ho atochema bia. This is fresh, natural juice. Ye wo apple, ye wo mango, pineapple, orange, bebre, fruit bia ope bia, wahuno, ye wo grape and so wo ye wo peach, yeah, bebre kwa. Afe na abadwa so, jo wo se me baji aginem. Say move from me Mama JB Fresh. Mama JB Fresh. JB Fresh. Mama JB Fresh. From now on. Mama JB Fresh. We be just say obia hu me omusa me. Joy JB Fresh na bi wo he. We mi ama manidin foforo. We ye be ma lawyer bi di akoni office. Na omo ho nyina atesi ahwe. E wo dwa so ni bo so kra enye den. Na ye di nu bi akeka ho eboa improve wani ema wasum da ho ema immune system very very strong. Say midin foforo JB Fresh. Hu mi Mama JB Fresh. Ye be di ho Adanse akoti say Ghana nyina. Baby abefa bia JB Fresh. All right. Enti numbers no and a good screen is no so pese uni edija but modiana friend 0531 294 5400 531 294 540. Yes, thank you very much, lawyer. Welcome, God sir. bless you for your wisdom, of your knowledge. We need to do a movie about you. Yeah, so also that will happen.